Hugh, tie aduasa nwɔtwe. Na Awurade firi ahum no mu bua Hugh sɛ, "Hwan ne die wobiri afutu ani? Ensɛm a emu nyinimdie mu yi, bɔ wasene sɛ ɔbarima na mimisaw na kyerɛ me. Ɛhe na wowɔ bere a meto asase fapem? Sɛ wowɔ nhunumu a, kan. Hwan na wɔde ne nsusuyɛ too hɔ? Wonim anaa? Anaasɛ hwan na wɔsan so homa? Ɛdeɛn nso na wɔde ne nyinaso siiɛ? Anaa hwan na wɔde ne tweatiboɔ tooyɛ? Bere a adekyee nsoroma bɔɔ mu too ahurusie dwom, na Nyankopɔn ma nyinaa bɔɔ ose no. Na hwan na wɔkaa ɛpo hyehyɛɛ apono mu? Bere a ɛfiri asase yɛn pueɛ, na mede mununkum meyɔɔ ne nkata ho, ne sum kabee nso meyɔɔ n'abɔɔ mu, na metwaa ne so hyeɛ, na mesisii adaban ne apono. Na mekaa sɛ, ɛha yi na bra bɛduro, na ntra so. Na ɛha ara na wasɔɔkye ahantan me so no. Ɛfiri wo na mfitiaseɛ wahyɛ anɔpa so pɛn. Wakyerɛ adekyee nso ne dibere, sɛ ɛnsɔ asase mu ano mu, na wɔmporoporo abɔnefoɔ mfiri so, sɛ ɛnane sɛ dadwere nso ano ase, na ɛnyɛ sɛ atade a wɔhyɛ ne duro, na wɔde abɔnefoɔ han akame wɔn. Na ɛnsa a wɔama soɔ no wɔbu mu. Wakɔ ɛpo aniwa ho, na wanante bunu donkodonko ase. Wɔyi wɔwuo apɔnkɛseɛ adi akyerɛ wo, anaasɛ wɔhunu esum kabii aboboɔ no. Wɔhunu asase tere mu anaa? Sɛ wonim ne nyinaa, kan. Ɛhe na han tenabea kwan wɔ? Na esum nso na fa wɔ he? Na wode akɔ ne hyeɛ so, na wɔhunu ne fie akwan no. Wonim, ɛfiri sɛ saa berɛ no na wawo, na wadi na bebree. Wakɔ sukyerɛma korabea, anaa wɔhunu asukɔtwea koradeɛ no. Adeɛ a makora si ahohiahia berɛ ne ɔko ne akodie da no. Ɛhe na ɔkwan a han nam soɔ hyerɛnhyerɛn no wɔ? Ne deɛ apueɛ mframa fa so bɔ asase soɔ. Hwan na oyiyi akan ma osuo? Ne wɔkwan ma aprannaa asraman no. Sɛ ɔbɛma osuo atɔ asase a obi nni hɔ soɔ, ne srɛ a onipa bi nni soɔ so. Na wama amanfo ne asase hunu ameeɛ. Na wama wura efuo no afefɛ. Osuo wɔ agya, anaasɛ hwan na wɔwo wɔ bosuo a ɛsosɔ? Hwan yam na nsuo kyenkyen ne efiri? Na ɔsoro bosuo a akyenkyen no, hwan na wɔwoeɛ? Nsuo kyenkyen so ɔboɔ, na ebunu donkodonko ani pam. Wobɛtumi akyekyere akokɔ baatan ne ne mahoma mu? Anaasɛ wobɛtumi asane nwinwirenti homa? Wobɛtumi ayi owia kwan mu nsoroma adi wɔ ne bere mu? Anaasɛ wobɛtumi akyerɛ sisire nsoroma ne ne makwan? Wonim ɔsoro nhyehyɛeɛ? Anaa wobɛtumi ahyehyɛ sɛdeɛ ɛni asase soɔ? Woma wo ne so kɔ mununkum mu sɛ nsuo pii mɛkata wo ho anaa? Wobɛtumi asoma anyinamama no akɔ, na aka akyerɛ wo sɛ yɛnnie anaa? Hwan na ɔde nyansa si ayamdie mu? Anaasɛ hwan na ɔde nhunumu ma adwene? Hwan na ɔde nyansa kan mununkum? Na wɔsoro nkotokuo no, hwan na wɔdane no ma mfuturo pia kɔbɔdusie? Na dɔteɛ bɔ ntoantoa, wo na woyɛ hama gyataberewie nyanam, anaa woma agyataburu wɔ amenyɛ? Ɛberɛ a obutubutu wɔn atu mu, na wɔtete adotɔ mu rete. Hwan na wɔsiesie aduane ma anene? Ɛberɛ a ne mma so frɛ Onyankopɔn, wɔkyini na wonni aduane no.